because sunsum na de aware nti de sunsum no mom epe e no de wo beye de no de wo beye nti na eba saa no a bema na aware obema insese nko bokọ hwehwe no nyonko oba but okọ for ono ankasa the same sex mate na ono ne ye de eware e sunsum nyuma de ndi a ebia saa na ema no nso adane prostitute na omu gina kwan ho no eno nso e sunsum ni bia because oba no ono nso sunsum no ebe insight no se ne ebe ye obaka kopa ono ne nyonko de ya oba Mima obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala jumedi na ebre asoseye de ebre eye etifo ene ahwefo na eye enrada eye jumedi bi ekoso ewo na 2 TV the C show no so atese na nse de eye amabo na again ye di free asofo so aye expose wo mu nkoneba edru eye na jogezi so eye amabo na again bebetina ase ne de wodi nimre pa woye like senke ya hinie pande atutimu se won wo di bi yi ankasa na enrada obetina ase no wodi nsem bi bebetu edwa efa eye eye aware ni kitamudi a ekoso wo FM eni nipa afem a du wo hono ma tumi krampo eni nipa etimitina eye asasi eso na ensem anyway bebra ekeka ho entimato ensa ede afre eye Pastor Richard Obriyeboa a oda asafanidin ede eye Covenant Prayer Ministry worldwide ano na babaji wono soso na dwenkyere ede afa ensem we hu intigibre ye twan ho ye ba ye din komodidie no ebe hwehwe so too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Mesanso emamo akwa babio eye Pastor Richard Obriyeboa eneti minsa ni fanso enede yene no ebetwetwe enkomoti rewa so na eye nse bise bia wo watimi ede ato ye comment section yetimi akenkan ede ama osofo mama wakwaba eje osoma ba mpombo kodi ajado nyamiado weda erade ase di nhyiemu ebie no krepa ade cha ade sa na ensembia babeto apono so ego hu behia se ye bibie nyoma eni so ama eye wiase afa na nyina wo bia nso so ehunu na ne chefa ewom no watimi afa na se eye ade bi na wo oye na wo so sesande free hu a watimi aye ni nyina eye ama born again ne se mo de bae about spiritual marriage eno na ne de me pese ye ndomu esuko kaka so for say ye kase spiritual marriage na se huhumu aware a eno eneden Bamelas ye atiefo nyina ene ahwefo nyina emu bia nso akwaba nyaba se ye kase sunsumu aware na do broni fe no spiritual marriage na eye se onipa o asase isu na unya kwan ema so we oba mu so we oba o the other partner entimi emmen. Okay. Na nsusunsun mu no na wiase foforo na yemfa yani enhu no. Wo partner bi a ono eye ne ti se de nka wo asase isu a wo ne odofo na owarefo ebeye pepepe. Okay. Na chese eno no ekode mamma nko ana because on said do na man ye sheda wo mo kwan sori ye taka che ono na hunhun bi ware sunsun bi ware nso tumi wana se we eye man nko ana sa de ne edi wo munya na se obia Enya ema nko a. Okay. Bema etimi nya sunsumu aware. Okay. Saa na oba nso so etimi nya sunsumu aware. Nti efa sunsumu aware ne de oba enya oba menya. Na ni titru pa no ma. If you say a ma is the weakest vessel. 2.
ɛmaa no mu sunsum nso so ɛyɛ mmerɛ ɛba sunsum nneɛma ɛho a ne ntini adeɛ a ɛmaa etimi enya sunsum awareɛ bebree mprempii. Sure. Na say ye hunu say emema timi encounter a spiritual marriage na emma so etimi eye. Na say bema I encounter na so oba wa encounter eye sunsumu aware no. Den ebe da edi ama wo say nipa no wo hunu say ade wei eye sunsum bi na eye den edi minya na se bibisa. Be de wo hunu say me a meti wei me ni sunsum bi ewo eye aware apam bi. Okay. Ubehu Lodi behu bi ni eba obema no side a se obema wo sunsumu aware a number 1 obi a obesunda bi a na oni obi have sexual intercourse Okay. Medaye na obesore no afi ni bed so no sabio na ne ho nyina ase ti sade enka honam ni otimi ni oba hia otimi sabio ni hu nsuo otimi ye de eba oba de ya ɛho sunsumu no so obarima ɛwɔ sunsumu aware a obeda be sɔre no na ne ho nyinaa yɛ de afɔ na nso hunamu onu obi a ne de enhia but obeso da ebo hu sɛ ɔne be oba ana obarima ana obetimi aso da mpo hu sɛ ɔne image bi edi empa so agoro na ne ho ayɛ de afɔ. That is sunsumu de ɛhyɛ ma onipa no ohunu ɛno no. Okay. 2 ye ba hunamu nso a de beda di ba hu sɛ barima wei o sunsumu aware no ebi nie bema bi timi fa oba bi na wabɔ ne ho ka road na nursing school obo okra university obi nso ono ma ode beto adwuma oba hye oba yi saa edu bre a o matoto bibia o mpese o mo ware no na oba no aka kye ne se ni maami bi se o mpena ware no so ni papa bi se o mpena ware no so ni busuani bi se aware we de onye dey ɔmpɛn so and yes ana kra no oba ne betimi aka kire obema no se ɔno na man ho kwama no hwɛ no pɛsɛ nko ware ne de na nso aware no ni nyede enje ho biem asa no de decision na nipa na take ye de na eno no kokoye hunhun mu ade ni abaye bibi anke kan papa wo anye de ya anye grede so ati ase ani ntie wo mu se ni hu ni se honam mu no oba ne so ɔmpɛ aware de ya ebie but ɛwɔ ne kofa bae Jo na ya ama born again watching ntemu no kwa woma ye hu se enkwada krampo no wo mutimi encounter this spiritual marriage as se bia wo dware ewo abonten no so no kreben na ewo mu se me dware wo abonten na ye den na me ne ye sunsuma na wo say like in stone form krampo no timi hu na wa ye den wa pe wa asema na wa ware wo eno no kwan pen so na sa ne o ma no esi unim se bible se anadi da suo mu ana ahombone na pamfo eye dwuma ahono ani nti no bible say lamentation o say yan sori anadwo da suo mu na yemmɔ mpaye motofo de ya enti so hono meaning that ye mani de ya enti edru anadwo a at the darkest night and abonefo and napamfo esori edu enti du anadwo a se ahonhom bi etwamu a na onipa oni sunsumu ani a otimi ware based on how you are o structure no sa wo ofe sa wo tise honhom no ebe hwe sa ni wusitie na so obe ware wa na o ware no be hwe se de wusitie ye twamu bia omuhu jo pe nko ade a obe ware na ba ne sense so na wood akwada di agro wodua ase a eno nso so etimi attractive dua tumi be ne wo hunhun be ne wo ma etimi hu wo bi ema ne kon edo because my young say playing under trees especially at night crampo ne etimi attract a spiritual marriage eno no like eye na kakra eno kre unse enuane bi ho no mo a ho omuti nipa kasa okay for example abra Yesu Kristo ekọ brodom adua no ase no na o senka brodom adua no eso ba anso enti Yesu de bibi ekese sa brodom adua no o kase ni no se na onte asem a
nka ante wa branka de ne be de ebi. Okay. Okay. Meaning enua ne bi ho no mo a omo ya ho and they omo kasa enua bi kasa enua bi communicate it is a sunsun bi atwam na se ye dware abofra bi wo sa aduane bi ase a sunsun no ebetimi ne aduane akasa ama onya abofra ne de ya ho kwan ama fa abofra no abofra nti esisi pa Jo na eba eye film mofra so adrum penifo esoe wo ma yeti asese wo ye gays wo ye lesbian wo gina kwa ho ebo tutu bre na ba si bre yi krampo no ni nyina eye spiritual marriage na bi na emmanuel mo end up in that way na wo bi ahonhom eware odi se honhom ne ware ye na akokofa be ma akofro sa ne ekoko ye gays se ne honhom ye ni se honhom ne ware a on pese wo bi abeben wo also was they acted na movies I show no ho ma se honhom bi eware na won pese se oye be ma wo be na wo ye oba be ma be never na say na spiritual marriage no etimi ma wo bi ye gay etimi mo bi ye lesbian etimi mo bi enso ye prostitute. Okay. On say Galatians chapter 5 verse 19 was na honam nyu on there pifi obobo nyema bibiri ewo ebi nya dwama mo ebi ni nsaboro ebi ni obobo nyema bibiri no ka se na we no mo yesa na ma we nyina Onyankopon de achiwade. Very good. On say Onyankopon ammo oba ne oba se onware. Okay. Na oname ammo obarema na obarema se omonye de omo enware. Oba e o se oware obema na obarema nso so oware de oba. Eti de tie ni se honhom no eware wo a o sunsun mu a onya ho ama onya ade a Onyankopon epe. Okay. If you said, you na me penny say oba watena fie ama wo bere aso no bere ma aba fie abetu tinsa asofo ade wonsa agu so ne hyira wo wa be ma na fa wo ade wo fie wo gya no na fie no do akobata ukuni de ya ho na ma honam de ya e ba ko e ba sa nuam sa ye de e ba nti ene no e ba sa na entia oname mmera bia ne mumu so sunsum no aware wo de a omma kwan amma de awase uye no e oname mu no otimi awe. Okay. Nti sa untimi nya de oname mu dia ane the opposite side no that is what you have to do. Okay. It's your sunsum na ye de aware nti de sunsum no mum epe e bo de wo be ye de na do be ye nti na eba sa no a bema na aware obema insese nko baka hwehwe no nyonko oba but okọ for ono ankasa the same sex mate na ono ne ye de eware e sunsum nyuma de ndi a ebia saa na ema no nso adane prostitute na omu gina kwan ho no eno nso sunsum ni bia because oba no ono nso sunsum no ebe insight no se ne ebe yo baka kopa ono ne nyonko de ya oba. Okay. Se empo se oba mpo ekobo ba sibra sabio na se wonya bema mpo ani kodi empaso agoro a sunsum ni nyuma de bia no kwanya nipa ne pe say bia because of say me here ska ntina me ko yesusu no na ehye no e na ode sa adwen no mu matunity ni exactly sunsum ni na ehye no Okay. oni na epiepia no because sunsum no ewo nyuma a ohwehwe afi onipa a waye process onipa sunsum ni eha no onipa na sunsum ni eware no sunsum ni na be kire ni nyuma a onipa no onye de ya onye. For example, okay, in kind book of Matthew chapter 15 verse number 21 Bible said na Yesu Kristo efi Tyra eno oko Sidon na bra osi Sidon no Bible said na Canaanite woman bi a na ne ba ahonhom bone asɛn so a wodi niam bi a enhyɛ de enhyɛ mfata sunsun enti sunsun no na ɛsɛwa ɔno na ɛkyerɛw niam a ɔsɛ ɔyɛ de ɔsɛ ɔyɛ nti ɔba ne kɔ Yesu nkyɛn sɛ me ba nie but sheni na sunsun bi asana oye enti mi so bra na be de na be boa se sunsun no amakwa ama wo nya ne wo pe but sunsun no amakwa ama wo ye ne sunsun na kasa ye de epe ti onna jejina kwa ho ebo ba sibra ejiji sika ansa na wodidi nyina no ene wo mo pe sunsun bi na aware wo mo a wo mo na eche won se wo mo nya ne wo mo ye de wo mo pe na because of sunsun na wo mo se wo mo nya no penti no wo mo no wo mo makwa me mema nso me e me ware wo mo wo de ya e wo amamre de ya e kwan so
so for we be nipa na dear a church maso kakra efa yes spiritual marriage ho kra yese me na me de me ho nyankopon kala wo de ama me se me mpe yese ye tuntum me mpe me kwakwa to enku me frafra enku nam de bleach me skin no so ye tumi bi na di akire na ema me yesa because yeah ama born again nsem no see omo wo mu bleach ni nyina no evil spirit na manipulating wo mo ma wo mo edit adwuma no so me amakoto nku a me nim se nku we po me honam no amakoto no so ye na ye honhom na manipulating me se me nkonko edit adwuma. Sir, some of these products no it is from the underworld. Oh, okay. Yes, a free. If you are fufuro na eba nti if you are fufuro na eba no omo wo dwumadie nti a omo de yes how product no nti obi bia obi use sao product ni bi no won use ni se ne ense na nyede na mfata no you are fulfilling the works of the underworld. Okay. The purpose omo de yes product no. Okay. Okay. Nti eba sa sunsum na e wo ho no no they stand at an advantageous point to say betimi aba bawura na nya omo pe no omo nsa de aka. Okay, na je say enku a wo be kwakoto asra sam na wo di bedware na enokrampo ebie like wumuma hunhomo etimi wura wo manipulate. Yes, enku ni bi no nsam na no ebi no say efiri omo ho no mo dia. Okay. Wo ye dia a ebe bie kwan ama saa sunsum no aba so ebi eminie Bible ka say bi ose Ethiopia ni ebetumi asacha na redie ama no ayi on say ehwe Ethiopian fo mma omo wo ye fa papa most of them na so omo ye kokko nti ebe da no nipa kokko atimi asacha na kara abaye tuntum therefore say nye sunsum bi ne tai chire Yes. Pushiwa say oba wo ye tuntum sisa wakala o sisa wakala ade sunsun bi na etachire to na sisa wakala ni wie pe why dey sunsun ni pe to pe so ware wa betimi aware osofo yen hwade o once obu wo hon ma wo bekọ asori wo de ne ba bekọ yesian wo so wo no a na sunsun bi ware no e ba ne se na kwada ya wo ne nge sunsun bi timi ware no obetimi aware no ekwan benso because ma me no wo akwada yi we waje akwada yi di na bafie wan fa na nko se nya bosom ho no kokwaje akwada no na se ma me no ye kristoni na wo na so ye nyamesum ni a eba ne sen no wa wo ne ba ewe yes wo ne nge to ho no ma na sunsun bi fa no wa eware no eno ne ba ne sen na sa ne o ma ne timisi sunsun betimi aware efiri se ye hwe Bible mu a ye wo Yesu abe obi a ni mission Herod ni openi onyana nkobeku but omedi na de edwane because of their nekase ni there ne daachi there enti ebetimi awakwara nne na onye sunsun aware de enti a betimi anya sunsun aware no ene se one ejina onipa a wo akwada no sabi otwa ne dua okay de to so mienu onipa a odwade akwada no okay minipa bi sondaye se betimi aka no we mu a no problem osondaye no hu se sunsun obema pa sabi ni dua oba bi asodua ni mu a otwe dua na ba dua no ba kete unam unipa no oya pani pa but hu no ne ba ma kete enti obusa omame se osua no onipa bai ana no odware no se na damfo asomasi na ni dware no se ene sa dia wa damfo asomasi na odware mi wa ha me sa spiritually no maame no dwade akwada no a na ode ni dua oyobema na ode ni dua de yade nti ade na affect papa no man no onipa na ama enne oku wonyi nipa ba to hwe ne be ma sabi o eti sakwara fofo sunsun aware no se ye wo wa na onipa o dwade wo no onkuta na ni sunsun a especially
Sabofa no fe pa na se oba na odware no onko na mesunsumu a obetima wari abofra no. Okay. Yeah. On say abofa bo no ma osuano ho fe pa. Okay. Obi abese oje no. Obi abese oje no. Story am me bete ye aba me life ho no eno no. Me mada o se mi swara no ho fe pa na me ha say eye nwi pa. Enti mantem won ma na metie no. Na obi a eje me. Enti aso mi say sankrofo na no mo gime no. Se na omu ni sunsun a enka we can imagine what will happen. Kwan ya ye fa so ye wa ye de ye ma emema nkrofo no kra na ye hwe ye wo Enya kra o se unhunu onipa no a do ba na ye de ema no ani sunsun kra ekuta no ani gidie enyina so a onipa no ye de okuta. Yo odifo ye de ensem no eba na wie ye ne ye pese wo bobo eye effect ensusunso a ye unya se sunsum ewarewa enyoma de bra wa brabo kwansidi a de eba ne eho enkoniba Brasimi ni aba effect minti min kasa spiritual marriage at the positive effect and eba. Okay. But spiritual marriage has always come with negative effect. One effect ni bi ni say obema say ware osunsumu a untimi nya oba ho ade. Okay. Secondly, oyo oba no ho ade a aware no ebetimi agu along the line. Oyo oba nso na osunsum aware a obi ware osunsumu a o oba no so bema ntimi nya ho ade da. Wo so ye ho ade mpa wanya careful na ompa ya aware no ekwan so etimi ade etimi gu. Obi osunsum aware especially bema onya sika ntunu boto. Sika bia ba ni nsam a na sei. Adwuma no obekwa na yi na di. Saa na oba nso saa. Oh enti obi osunsum aware a what na dwuma sei sika sam sei promise mfe niema pasabasa nya de wa pasabasa because bema sunsum ko bi no beda otimi gya yade de egu enti etimi ma yade no so de etu nipa the sunsum aware de the negative effect bebre na yade na ba nipa so. Na se wama ye hunu eye nsunsanso a edibre ni pe ekwan ben so na se wo bi etie yen a wa go through the whole nyina wa hunu the same things wa hunu effect ne ho nkwa ne ben nyina ekwan ben so no betimi age ne ho e de free eye spiritual marriage emu Ekwan ye ba ko pe. Okay. Yesu said hu ma maso a eno so abre na mkomu eye de egu mo mmra me nche na mama mo de ya ahome. Nti ekwan no ne se obohunu Kristo Yesu na wama ho kwan na waje ni din na ye de adi na ye de ni mogya no ate wo ho ebi se twa ne se na Kristo Yesu mogya no ate ye ho afi dontadie mu Kristo Yesu mogya no ayi afi emra enome de ya ase according to Colossians chapter number 1 verse number 18 no and it is onipa bi awo honom no was spiritual marriage a kwan a obese ofiri mu no ene say one only Yesu Kristo ene de eni number 2 only Kristo mo gane de eni oma na okwan na ene amyamo na su onko communion omo ten ne abrabo na de twato onfa mpai bo entitled na woni ni say Yesu achi obia ni honom a oje betima fi honom ayede aba nye man kwan nye mfa deliverance mu mfa deliverance ma sa sunsum akure no aye possible say ebetima ayede afiri yo odi for ye fa wo afutu a wo eto eye o manga na ni etiefo ne ahwefo nyina eni futu a me wo ede ma ewiase nyina ba bia onipa bi atwe mfiri bi etiefo yarefo nyina ene se sunsum awawe eye ade a eba onipa so a ema onipa abrabo ntimi enkonkan nti so utiemi enne awia yi a mesra wo se tutu anamo esi Kristo akwan so na ba bia eni kwan se onipa udware enware time a ewo se eni kwan se udware enware na hwe yie na bo wo braye na fo akwan nyina sisi Kristo mu nese sunsum bi eba a o se no onipa we o wasansode na sansode no Kristo de ya asansode ti se nipa sunsum ni popese obawura wa ana musa Kristo asansode no a ye de asansun nti sunsum no eba ebe paro emmanwu eba sa dan nyina betima de wo ho amane wuye bia atimi akoso awabrabo yo so for our telephone number etu edwane emfa dwumedi number o hwehwe mi a obetimi afre masisu ye ba akopɛ 0246 42 63 75 0246 42 63 75
Abusuafo aha na ebrebe ma yekwan ama yedi dwumadie no asie said ye Pastor Richard Obriye bo wode ne nsem no ato edwano no enti se bibi no kan ye wante ase anasa wo penchechemu bi anasa wo pese wo no na mpaibo bi a wobetimi afre no na wone wo eyeden edi nkita ho abusuafo wo wadwentwe bi fa enkomodidi a ekọ so yi ho a wobetimi ede aba ewo Too Much GH your comment section ebiemu so share your videos no na fama anuanom ene adofon like your videos nso so utimi follow your IG page at Too Much GH _ say say like o sponsor dwumade na obetimi afa number ye the two screen no eso no wo dwumade bi apese yembo hu de ro enso enfama wa fa sa number no na frɛ ye ne wo enkasa ewo efel so aha enam di besi midin ene akua sikapa dasene ye besane hia fitani asese ne din ene your friend say mechanic Zana Prophet Kumichacha, my sister me YouTube no, baby I should be a change here floor and I'm about Too Much GH. Share na Prophet Kumichacha me so me share.